yamampai on konkron me jana adwuma de ehia wonsa na modom utumi no basa kese so na beka sa kire yen bi osoro profama yen ma yenwu awurade wanim tie o kasa kire ne ebetie di yanim odna ya kasa mu na me yanum asem anyankwa e ma yamfe takramanka de ani kwanse aka emu shodin kese no nyam na o man shobi ya da wase odomfo sananso oni adini ye o Yesu Kristo dimu amen amen edasi ndi ma yamfa nyame asemo mawo na watimi di abobra ma yamfa nyame asemo mawo amen sha fa bible na yeni nkomo kakra awie ye brei yenhwe huye awie ye brei enioma bebre na ekoso a se yehia ona ya nka no kra nkyere wa na akwa te se yenso ayi a won se nipa ne bi mabama dwempo se bribia me mehia wono me de nyame asema nkwa wom abamawo na timi apagya odu agina yie na wahwe ho yie woni pa ho anche Yesu beba amen mama no nche semunyi na moa afutuo kakra bi enam de mawo amen be Micah chapter 7 Micah chapter 7 na yemfe ni nkomo kakra Micah chapter 7 1 down to I think 6 medasi meba otiefo bi a wutie me no hwe life yie na no na me check Bible na me ko huni Jesus Christ o man ne nam no baako aye friend Judas ono abaye enemy to Christ and so no ni Kristo ne nam afutu amede mauni anamfo be kasafa ho hwe yie wonamfo fam eyo se oban wo ope wo nkoso anamfo mani pa bebrabra bose yo namfo boni amani pa bebrabra bose nano na me kasase yo nipa o mawuo awu ya ne de hye baye abrewa wotifie baye nim ho hwe namfo what ase nipa bebira wu ye namfo na am o mawuo se ye ko prisons nipa bebira gujeli ne ye namfo na am o mako gujeli bebira gujeli nam namfo bonen so amena koda jail enti so ye nipa na padamfo mo a anhwe ya life in future ebese amen me father otu mefo enti oba ye kroma chemfo asia meti kromo enso na me header apart from gang bia me ko wura mu enu na lead me di me ko wura ba bia anye enti se afotu a me father de mama no emira me free sa gang no mu no ana me hunu sa papa na sama o kan no se ye ana mbo ma dwempo se mediso ti asem ni ade ba ko me pesa tie fontie ni adamfo se nipa o se nipa wonim se obi adina adamfo achi ena ofre senti ne mama ne papa nya bi da adamfo na de na koduro obi adina adamfo achi ena ojon okot ne mama ne papa nim da adamfo na de na koduro obi adina adamfo achi abadane amroba ti asabiri yo odane amroba okum nipa adamfo ama na ya china okogie
life in prison wọn bɛ kasa fie bɛyie bɛrɛ asɛm a mɛka kyerɛ ɔna ne hwɛ no nso abrabɔ sɛ wowɔ adamfoɔ bi fa wofa awurade adamfoɔ a ɛbɛboa ɛnamfoɔ saa nipa yɛwɔ mmabaawa bebree yɛ a wawo baako mmienu a adamfoɔ na lenke ne ma bɛrima bɛrima ne ne nyem yɛ a wɔdwa ne yɛnoa no no Ghana ntimi antoa school no so bio ɛnamfoɔ no nka na ka wo nso yɛ judge anaa woyɛ lawyer anaa woyɛ pilot but adamfoɔ baabi adamfoɔ pushi wakɔduru yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a ɛnɛ yɛmpirikyi ho wɔ asɔre bio enti saa sɛte sɛ wɔka na yɛ nipa bebree asom yaa adamfoɔ nti nɛ bible kora wontimi nhwɛ mu bio ɔnsa wo papa nim nsa nom wo maame nim nsa nom na maame yɛ catki wo papa yɛ catkish ɛnso adamfoɔ nti woada ne drunkard deɛ mepɛ sɛ nnɛ wote aseɛ ne sɛ stop bad friends yɛwɔ na adamfoɔ bi wɔ hɔ a ɔba wo nkyɛn a ɔbɛyi increase wo tenene ama wo tenene kɔ soro yɛwɔ adamfoɔ bi nso wɔ hɔ a ɔba wo nkyɛn a ɔbɛ decrease wo tenene ama wo tenene ba fam nti ɛwɔ sɛ ɔyɛ increase and decrease wɔma a aba wo nkyɛn no amen wobɛhunu ne suban wɔ ne kasɛm wobɛhu ne suban ɛwɔ n'abrabɔm ɛne ne nneyɛɛ mu nti obi a ɔba wo nkyɛn no wɔkye ne yie na wo sɛ nipa wei a ɔba me nkyɛn no ɔba ama m'abrabɔ a mebɔ no mebɔ ne yie no akɔne mu anaasɛ mebɛsan m'akyi na hei na ɔdorɔ ma attention kɔ wɔnte aseɛ ɛno na bɛboa wo sɛ nipa wei mema ne baa me yɛbɛboa me anaasɛ ɛmboa me mepɛ sɛ ɛnsɛm a meka kyerɛ no meto mbo ase akyerɛ wadeɛ kakra ɛwɔ sɛ woyɛ very careful about the bad friends wa wodi adanseɛ sɛ wo koraa no sɛ wotra aseɛ na adwene ho ɔnte aseɛ sɛ wo maame ne wo papa de wonam mpaebɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wii no wobɛgyaa no ate aseɛ papa no timi su ɛfiri sɛ ɔnom bi da ne busuani bi anhye da nso wo ɔyɛ adamfoɔ masa no ma wɔntakrɛ sɛ natubɔ mu o wontimi ne yɛnante wɔ abere kora yɛnyɛ hye na wodeɛ wotewa masa ne afiri mu kɔ so wɔyɛ sɛ wonya bɛma woyɛ hu dodo deɛn ɛyɛ sɛ ɛbɔ dam wɔyɛbɔ dam nka yɛnyina ma ɔdam wate aseɛ ɔmu dwodwo wɔ anase ɛsimi ntimi nom anaa nam sɛ wobɛtimi de agye ɛne wo nɛ deɛ ɔnoma a wonom yɛ no abi a wɔfirim nso wontimi mfi ɛfotua na mede ma wo abaatan yɛɛtɔ biribi a monyae sene hwɛ na monkye mo ma ntena se ankyerɛ wɔn wiase asetena monto mo mafo sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo ba bɛnyina bɛyɛ panimpa na baabi akwalaa ne ne sɛ sei ebi anadwo dumienu na mamu afɛ ne yɛnyɛ 16 years 17 years na ɔmo nam kurom bɔn na ɔma group na ɔmo bɔ soroka wate asɛ na bi nom jɔt na bi nom dwi ɔmo maame ne yɛ papa nso ada na futuo ne hɔ ama nkwalaa yɛgya wɔn pa ma wɔn te asɛm ne nti nkwalaa ne ma nyini no na ɔnyɛ panimpa ɔyɛ panimbɔne afei ɔno nso bɛtrɛtrɛ bɔne afutuo adeɛ baako a mesrɛ no mesrɛ dabi a meka sɛ memene wohyia a ma experience bebree wɔ a mede bɛma wo wosɔ ma bɛboa wo anamfoɔ mese adamfoɔ bebree nyɛ ɛho hia titiriw sɛ ɛyɛ warefoɔ a wo yere na yɛwɔ adamfo wo yere yɛ wo nnua wo yere yɛ ɔmaame kumaa amen ɛyɛ sɛ ne wo yere bɛtena ase sɛn sɛ wo namfo na ɛbɛmo adwene wo aware yi obi tumi gya ne yere hɔ wokɔ yɛ ɔsɛ mekɔ kokofu ɛhɔ yɛ mekɔ yie madamfo wei papa na awuo na wagya ne yere hɔ ne kaa de no akɔhwe hɔ na ne nan kora tɛ na wɔne ne yere no ma no wɔde asɛm abaa de abɛn ɛbɛto wɔn so namfoɔ ɔpa adwuma a wonkɔ fie de sɛ ɔhyia nadamfo ne nadamfo kyini prosini yi a yɛbɔ no tue yi nadamfo na frɛ no o nadamfo
adamfo na fra ne sɛ ɔnhyia no adamfo nkɔpɔ adwuma no ɛna ɔhwɛ so kɔ fie a ebia nkɔnwui anamfo saa deɛ o namfo saa deɛ nti da bia meka bibi sɛ woyɛ badwemma you need to think twice yɛwɔ asɔfoɔ bebree yɛ na meka yɛwɔ asɔfoɔ bebree ɛnamfoɔ ana ama na dom afiri ne nsa yɛ sɛ sɛ wɔnam agye nnuro ɔnam gye nnuro asɔfoɔ bebree o ɛnyɛ sɛ Awurade amfrɛ no but namfoɔ ɔgye aseɛ yɛwɔ sɛmpakafoɔ bebree yɛ namfoɔ yi wɔn afiri asɛnka no mede a memese mehyia wo a asɛm a Bible no aka no mɛka kyerɛ wo na wofa bɛboa amen hwɛ yie obi tumi sɔre firi fie na ɔtena adamfo nkyɛn obi kura wɔ hɔ a ɛfie a wakɔ han no nnipa bi te fie hɔ na watwi atare no ɔne na ɛkɔ ba titiri ne mmaa wobɛhu ne ɔmmienu sɛ bafo mmi adware ɔno wɔ ne kunu na ɔno so wɔ ne kunu na ɔmoyɛ aduane abom namfo wate aseɛ nti ɔtwe mpena a wo nso wobɛtwe so wate aseɛ nti adeɛ baako a menim ne sɛ ɛyɛ da bia meda nyame ase mese sɛ wonya ɔba a sɛbisɛbisɛbi n'ani wɔ fam na ne akoma nyina ne Awurade wate aseɛ na wohu sɛ anwuna dwo na damfo webɛsra no masa na sɛ ɔyɛ ɔba a ɔsuro nyame a ɛha vene wobɛkɔ bi yes nti mesra mo abusuafoɔ afotuo na mede ma mo hwɛ Samson anamfoɔ hwɛ Samson ɔtutare Delila na wieyɛ David babarima dabi Amon na damfo na tuunifoɔ ma ɔrepu ne nua so ade aseɛ Solomon bai ne namfofoɔ na tuunifo so ɔnka nkyerɛ mpanimfoɔ no sɛ ne papa deɛ ɔde wɔsɛ ɔde deɛ wɔde domire ɛna bomu na me deɛ mede nyanya nkyerɛ ɛna babu me na mekɔ korɔmɔto so kyɛ magya sisi wagya sɛ ɔfotua ne namfofoɔ de maa no divide Israel mu ɛnamfoɔ adeɛ baako nka bɔɔ ne nkɔbɛnyina kyɛ but afotua na adamfo no de maa no mu ɔrepu Absalom nuabaa no minute Absalom so bɔ paa ma yɛ kum no nti adeɛ baako a menim ne sɛ hwɛ yie ɔnamfofa ho abusua no a wɔbɛtena mu no hwɛ maame hwɛ papa ɔmo yɛ awiemfoɔ yɛ wo ho awiemfoɔ na sɛ Awurade lifte wa ɛnam lifte so a lifte wo papa bi wate aseɛ hwɛ gyae ɛna madamfoni wɔhwɛ yɛ a ɛbɛyɛ sɛ yɛkɔ club yɛkɔ ha sɛ yɛkɔ a minute ɔbɛ poison ɔbɛtumi de aduro gu nsɛm moanom awu hyɛ no nso obɛtumi paa tɔbiri bi a hwɛ wonim sɛ baa no akana no na yɛ obusuane na atumi gye ne gye sikaduro bɛsɛ sɛ wadamfo kora atumi de gye ɔbɛdaadaa wa no ɔde wawura ɔkɔtom ɔde wobɛwura mu a wabɛda no ɔdwan ebi bi do ɔde wobɛyɛ sacrifice nti hwɛ ɔnamfofa yie sɛ wiase a ɛwɔ no between you and God na megyina hɔ Kumasi meni asɔfoɔ abu Kumasi meni obi a ɔsɛ wɔyɛ madamfo na matu ka adan a mekɔ no hɔ no meni time because the vision I have is not your vision ana adwuma no nso ɔka sɛ mene wonya adwuma korɔ ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ obiaa deɛ nko yɛwo deɛ kɔgye wo reward ɛwɔm sɛ adɔ yɛde se ka na ɛdɔ obi wɔ a wɔyɛ afuo wobɛkɔ no na katapira na ɔde dwi soɔ nso wɔdɔ so ɔde aseɛ ɔne obi ani asɛm nti wɔwɔ agye sɛ wo ne meyɛ adwuma koraa memenyi ni saa yɛyɛ adwuma baako koraa no ne wadwuma na meyɛ so ɔde aseɛ nti menya wadwuma nti wonya madamfo be very careful wɔnhwɛ yɛ a nipa bɔnefoɔ bɛkan no ama afiri Kristo ma bɛyɛ dibɔnyɛni so ɔno nti commercial bank a woyɛ adwuma no
be very careful there. What I say? You can say HFC. How we are Jumano? Be very careful about the workers. So I make a backlist. If you are doing backlist, and you are doing say, you know your workers. As we be on not what they tell. University now, what is your purpose in university? Vision is I. Why so coach Obi? I was so fulfilling vision than say, Obi trade Obiachi. So what I say, Obi one papa Ochika. Obi to me a course bibi. Now what would do one question? Yeah, chum. Yeah, you mean ready. Now papa for trouble traman. No work school. What papa you be metra? Now was school we die. You need to sit down and think. I will hear any that's all. So why warrior? Now do ma. What do you hear? We're part of you. Sorry, I say, we hear your damful, we hear your mammy, we hear your papa. Now you'll be a son on Subarusa. Now, my dear, what do I own you? Sorry, I say, and no many are grow. So the trouble to pan and do dear. Tell my battle. Mummy. Where to ball boy, I know we are trouble. So I say, no, Dominican sound. That is better. Since you're a track club. And one for 4 years, we try to do so bad, do 500 million, and you drug going some more. Did I be a Mikabi Bisa? One share your own. You name into Mika Kasembi, a friend I can count. Mika 7, verse 1. What's it say? Ni papa no so. What's it ni papa? And no so we are say. E we are say na ni na mu no ni papa no so. Onko so ya ne ya. So da bia wo sata de no hu na hi. Adwuma na kura no kura na wo ba manager no we are enemy to him but you don't know. Sabi uko jama kura just one uko. Uko tuchiro se oka. What I say? You are me see when you jata na edi agro no what you see in advance tia se meni we see ni papa and also out of 100 ubenya 1 out of 100 ubenya 1 and me gina ho mani da ho me show me life ye na nya sa de sanke kumase fo anyame ko se say me pon me nya pon scale from asa we no be any asam say new crusade na me ya we no be after all me am so for kra me no mo na mo bisa won o ga ba ka sa me wono so obi ade ayi moto me se ka cha mo nyina me nyimuni what you say enye se bia me tra wo mo asetra me say ya pon obi e ko ne fie minim the secret awo ana minim ni o ma awo ye enti jo hudi so a Christian you prove yourself to Christ. Yes. So what I say? Prove yourself to Christ. And the men me Jimmy Hoodie, there was someone who prove myself. Christ. You share your workers. Amen. Amen. Because only padi and media two nipa mu gita nipa na wom. And kukuamu is some I don't know. I say as the whole church no cry maka. Mrs. Swobi Bejina ha ebusa se hwa na ye Christian ni wa ha me nko me pagya mensa nti won so ji hudi no so mi so o so ji hudi a no abodin ye me say amen won so ji tom sa me so be Christian ni a na fe so pagya nsa e be council to ode a no abusa me say why so what I say nti ni dia no me say masa wani ana ho wani batia na okotofo wini ebi ba mabobo ano pe ruminatifo ba mabobo ano pe obabi starting so convention Saturday Sunday na ba manager tieniye odi bibi ba men sensan men fa passport mra hwani dinam se hwe ani da ho aka ho ba no to be sure na na hudi oye what is some shake away shano and then the glasses ayi abobo ho na mse cruise ne bini me say apu na ra aduma no ni pa na bo ma ba so
and the Obama say $600 million. I'm saying, Mama, when you say she can't be. Who is on? Utranya ya enipa oba ado oba ya osenya me amawso oni betie na seta wako din sansame enipa yi oje me so amepa amen me se me mem fadam foda me wu ne dem poster boho na wa mabia me macho me no bia ni ayi samo that is life we are still call we ya within a little within me can say adiketua bi oni beche na akogem said the kaka adiketikiti mem nya accident wodwene ho a wonte ase wobetumi nya accident a wodwene na ye de na kan nkete me hu de ye yo enso wanya ekumni pa wo koje so I say kan wanya enso just ebi kura na obi na fraw without one is your plan no ekumni pa. If you driving a car, you need to focus your eyes. Or someone need to shake on. Or be flower from Sanyam. Just obey you and not to because I can't hear the other. That is Christianity. You need to focus your mind in Christ alone. Amen. Don't think about Ghana. Don't think about here. Yes. Come but all kind of seminar maybe I'm kakra. None of my own be firm if I butcher. I'm ready for me now. Or the picture be sending or say, so for no air convention is an down for panel. And so for the day why Reverend J.M. Bonsu. J.M. Bonsu. I will free. I saw convention. Oh, be our kind of Biabo. Me J.M. Bonsu, Piana J.M. Bonsu, Bian Sunime. A down for Pian our take Canada or T America or T Italy. The life of me, no. A be about promotion. What do you say? A non preacher, me preaching, no. A be about dummy. Who dominant just say? Madame for me. Who dominant and says what done for me. What do you say? A be about promotion, some preaching. So for we are preaching, oh, Papa, we manage, fine. I know the normal thing. But in Kokani Baby, some are down for no. The pastor, what you say? Yes. And the idea about coming person to Fontiani. One show ya, one show ya. That they are so quite done or changing. When you bet you know, you are fall down. What's he saying? What's the meaning? My yes, and me a back. Sebobe, Abba and Pepe D. Bobaba and Pepe. Ya kan papa ya ti bobani nyina awie no na wona eye hia for ye ni bie no ma ba sia kire hwehwem se makoma bi wo mu o mo boro pepe jo ase ma ya ti bobaba pepe di bobe esia mi di bebe esia medie brodoma kan me kondo ni ho brodoma kan no ya eno na akono because obi anya bi enso ebi ni ho ni papa ile fra asase so ori a wasehwe ni papa wayera tiefuni ni pem wonyina tete moja enipa na wo ho amu a wo de wo ho to won so wo ne wo koba ye tufu a wo mfa wo mo tete moja ye pe down for utranya ya wo ma be kwa to amaniem what you say utranya ya wo ma be kwa to amaniem ento obadwema ekwasea ana sesa namfofo aso okay ntini ya sinyonko nti aboa koto banyetire emuwa nyina wotire but koto de woniti what you say nyonko nti wantimi nante enkona nim okona fa what you say afutu sem na mede ma no obadwema bia no wagya ene nyansafo a na afutu ode ma so hwe namfo yi amen tieni ye ramane nka se mitro okay na mafrase ana ofa se jata adamfo no mo nyina asusa nti dako omudi agro no ana jata ka tira wotwen se wo se apro ana wotwen se wo na ase apro no se nwe wo se ma ne hwe nti jatno na suro me fom nyina no ho ana wotwen so nwe ne de na suro de no ebi ni ho ana jata hu say yes
sɛ wobɛtumi akyenare ɔni sa ne ɔsuo no wate aseɛ ɔsuo no enti dako ɔmo di agorɔ na gyata trai ɔtwe ɔhu ne secret nti ɔto ne nsa na wɔtwe huriyɛ na ɔsɛ ɛyi gyata ɔsehwɛ mani bere sɛm na mene wodie no sɛ me nsa ka wa nka nnɛma finish wo na ɔtwe faa ne kwan nti ɔtwe kɔɔyɛ no ankyɛ na ɔkɔ nyema nti ɔwoyɛ no na gyata nso awo so ɔte aseɛ ɛna ɔtwe ma ɛhurihuri na gyata ma nso ne ɔmbɛdi agorɔ na hɔ na ɔtwe afra ne ma no ɔsɛ mohwɛ yie mone ntwe nante sen sɛ mo ne gyata na nante kɔsɛ ɛnkyɛ na gye mmɔne aba gyata tirim wate aseɛ ɔtwe ma baako gyina hɔ de ɔsɛ mama nso agorɔ no ɔmu di ɔbɛyɛ obi dan na ɔsɛ ei ti asɛm ne a meka kyerɛ hɔ no menyam dii kan no wɔ mo maame nanteyɛ wate aseɛ yei na ɔtwe ɛtu kwan ana waka mpo ne ma no nyina agu dam ana baako de ɔyiyi ano no ɔhu sɛ gyata ma no abɛgyina park no so no ɔmteɛ no ɔtwe mommra ne ani agorɔ sɛ wɔ mo papa no ɛne wɔ mo maame no tɛ hɔ wana baako sɛ yɛnkɔe ɛnayɛ aka se mama sɛ meyɛ ne ɔmo ni agorɔ yɛde yɛnkɔ ɔsɛ mede bɛkɔ wane obia window no ho osi ɔgodi ɔmo di agorɔ no ana papa no bɔɔ no kew na ɔmo maa no so ne fie wate aseɛ maame no baeɛ no ɛne ɔbusaa sɛ mo nua wɔi ɔso ɛyɛ wɔa na ayi gyata ma no baase yɛnkɔ di agorɔ yɛde yɛse yɛnkɔ kɔso watuafo nti yɛse yɛnkɔ nti yɛnkɔ ɛne ɔsɛ wɔnde wɔbɛkɔ ɔne bɛkɔ akɔdi agorɔ ɛne ɔsɛ ɛna firi anɔpa no bɛru saa bere wɔmaɛ na ɔsɛ ɔmaɛ mama so abɛkɔ no ɔsɛ dabi menkɔ ɛfotuo nsakra nipa gyesa nsɔre ɛbɔ nadwo nondu ɔmaɛ nkɔla no sɛ ma ɔmaɛ wɔ sɛ ɔdi agorɔ wate aseɛ na yɛna metia m adeɛ o wɔmakum ɔtwe no ɛna ɔma wia na aka ne ti ɛna ne ti ne da hɔ ɛna gyata no ma ne baako akɔ wia naso aweɛ so ɔde aseɛ ɔno akɔwe naso ɛna gyata no papa no ne maame no ba no ɔsɛ ɛnkɔla mommra wɔtwe naso no wai naso no ɛka ho na wai wɔna gyata ma no pani no wɔm sɛ dada wɔtwe no yɛde ne baɛ no ne naso koro ni hɔ na sɛ moboa ɔwɔ twe a naso yɛ ko afei na yɛ agreement na papa no sɛ okay yɛbɛkɔ ɔtwe hɔ akɔbisa amen nti ɔmo kɔɔyɛ no na ɔtwe bia window no ɔtam na ɔsɛ ɔtwe yɛ pa akyɛw yɛpɛ sɛ yɛbisa wo sɛ woba no a wɔpie abɔnten no yɛ a wɔnya maɛ no na yɛate sɛ ɔba bi ayera na yɛkɔhu no wɔ baabi no yɛnim sɛ ɔno a yɛpɛ sɛ yɛbisa wo woba no a opie no a ɔmaeɛ no na naso nifa no na ka ho anaasɛ oni aso nifa hɔ na ɔtwe so meba no oni aso na so oni aso wɔso oni aso wɔsɛ na sɛ wɔwɔ aso wɔsɛ wɔn a wɔaso no wɔ ha wɔn a wɔaso no wɔn wɔ ha wɔte aseɛ tie ne yie ɛfotuo nsakra nipa o tie nsɔhwɛ wɔsɛ deɛ ɔwɔ aso no ɔwɔ ha kasa ɛnam wogoro ho a adamfoɔ bɛtumi na wabɔ dam yɛwɔ nipa bebree hɔ a wɔde namfoɔ akyi ɛnɛ wabɔ dam ebi kɔgye sikaduro ate afa ne so ebi kɔkɔ firi sent ate afa ne so ebi kɔdɔn ɔkɔ deɛ wɔsɔ de ba wɔamfa nkɔ ate afa ne so wɔte asɛ obi kɔhye wi ate afa ne so obi kɔnom kɔkɛn adamfoɔ ama wɔn abobɔ dam ebi future say because of bad friends ebi destiny are destroyed because of bad friends. Be very extra careful
Wase say wase ni papa ayira fransa ni papa yira tiefo ni ni pem tini ni pem wonyina tete moja wonyina tete moja sunsum ya nuanum fidie wase gubani se enye yi ni pansa gubone so se bone ni nyeyi wasafo hin bi se biribi wasafo hin obi se biribi timfo paketua wase dai otimfo temfo paketua to so kai kan kra bani pe ho ase ni pakase ne kra bone pe bone a odi wada hoahoa no se de obom nwene no se de obom nwene no ni party se hwremo nipa wo mu ayese we nipa we woye wote se hwremo motifo senkase na tifo tenkase man wawenfo da no waso twere tifo no wo tenkase man wawenfo da waso twere na aba no ano na wo sakasaka yebedru kenkai monye adamfo ni o se anyi adamfo anya de aba eni momfa monto yonko so na onyonko mfa wonto so me da se ade ba ko ase no nso ni shanonso adamfo ama nipa bebrase me de na afotu amede ma wono no tieniye aye bia ba kwa kubo nsa fufu froka yo grugro yo grugro ya ko shebon wa kra yo anya ka fro alupre ana fro stc adamfo ka yo wa bo nanfo me kana no efunu bi tafo esimanim ache omu ko siefunu na odaka bim na behwe o me di kose no de kose sa o mabo na kan yi wo mo efunu no firi adaka no mbeto ko tar no so efunu na ye kose no ofiri kota ofiri adaka no to ko tar no so ena nipa fo anso wuka num what are there? Oh, you have a casa bay. A branch, medium itufu. For Hobon Yansani, no Yansa. That was then Hoboquasia, no Hunamana. 10 years. A branch here on train a tosso, no one a fidia yino. That were pretty who among phones and muno or she has to bedroom. Or by him met me. A young so do Babon Yansani. Why nyansa for 12 kwasi for tena bere enti David say insane nipa won nanti abonefo aginim no onko abonefo akwaso na won trust the for tena bere na urade nyankopon mra shonani insane say nipa no ati asia tsemo nyonko na mtie musuba anopai afutu kakra bi na mede ma wo obagia obayensa obapo a mentime nchichiro Shwadam for faye. Ghana was started by one channel, a lesbian. They said, "I saw my baby. Oh, my baby. Now, so ho. Was Sassuma didn't know DBS at Yasu at lesbianism. Who a baby, I said, your account. Sabisha Bisha, or your bar. A man and Yonko bar. Says, Nasum, or born formal, Adias Maria him. And what they call a Trian Bunkumu. What I say, why a Bama? Lesbian. When Koma was starting nudi, a bamu who dachi. What you may swam up, amen. Yes, Sabama or Bonana Sum Yunuma, or your Bama Bama for free. Or Bonana Sukuma, or na Bama or Fanny Yonko Bama too. Or more different, our mother she change a guam comb. Ten year, that draw to any part the other person, a big right, a big left. Let me attract you. Be very careful about them. Shall come on nipa ba won che won udi ni papa yira fra sase so timfo ni nipa asem na me ka kire wono me sawada on se obi adi adamfo achi mi ko Libya akọ wo sena so obi adi adamfo achi mi ko Italy akọ furu boat akọ sinki amansa fief ai na boat mi da bia wo monfo na no na do amko we dia bibi ban bibi a wo nyina ne se oba no onche futo oni aso. What you say? Obajon na tie me na bo bra se nyansani tutu na mo si Kristo die me nsu yi so wadamfo bia mo adamfo nya Christ mo adamfo anya Jesus Christ that is better for your life awrade de o ya awrade a o ya dofo o ya awrade o be boost to life o ya awrade o be transform your life o ya awrade o be no trabia pani a home pa ade ama o kra no do be konsia e wocho Yamisha, no no kasi, no mpejao. Ubetia, eye, one tienswa, eye, Yamisha.
Let me show. 0270-895-895 0270-895-895 03-220-277-91 277-92 zero. Pacho, your friends and Alcasa free. I'm a patcho, make the Yimano, make us a fish or Iman Pacho, you. And then a boss of flowers of and then somehow what Yamaye. And now 40 women, now 4 say, Namaka minimum sanum, and so make good dinner which ya go home in sanum. To make us and never cast some pa, now 4 years. I'm a killer from my sister. Let me show. 03-220-277-91-277-92. Hello, my chef and Alcasa free. Hello. Hello. Good morning. Morning, my brother. That's what means good at this man because every company knows that. Now for some the Nyakra, now for some the Mwakra, the Nipako so being up to the that's my respect. Let me show. My chef and Alcasa free. What's up? But make us a few words and pay price as we be and come. And council. And no, some man, I'm a name, me man to me, no action, me share, me transfer investigation channel. From her say, and Palabi, a cojo, you know, we are drugged, you know, you're more friends. Bad I'm friends. It's on your own shrub, papa, and a pay fast, or this afternoon, Abuja. Rabbi, if you are on come. Amen. Pastor Felsen, Alcasa free. Pastor Felsen comes with you. The Cafe Flesh. Come hit you. And then your driver pastor said, Pastor, a quiet fast way, be she ever and I'm from the Basta. Pastor Felsen, Alcasa free. Hello. Hello, Pastor Felsen. Yeah. What I'm doing in the Duncan. Duncan, it's you. Now, Crystal, don't be able to call. I never forgot in a Bonabasopa or Christy. I'm an Atama, Yamin Shirano. I am Papa Caladia, the very argument. And I tell them that the body in the Abu Dhabi, nobody. Duncan, my crowd. Bye bye. Duncan, you have a show. Pastor Felsen, Alcasa free. Hello, good morning. Morning, my brother. But your friend could be watching. Because I'm still so my close to. Yamia Sema for the Mayan of Tuno, and Yaki Papa. Thinking that we have make us a million down for now, Buano, the Christo. Yamican says, that's what the Yahoo Information Center. No, I'm a vision of force in Kid. I don't know if petition, oh, mammy, I'm just within the Catata. Micah chapter 7, verse 1. 7. 1 down. But your phone said, Alcasa free. The family Friday, because everything else. Hello. Hello. Yeah, but you're so focused, you know, you and I only did me into the air. Micah chapter 7, verse 1 down. Yeah, no, yeah, sure. Now, maybe I can't be some kind of so that you're looking at me. Let me show up. But your phone said, Alcasa free. Kwame Bajo. That's not first to be and check how they mind. So if I was not now fire cool with that, a fair observer, Christopher Monso, and I am yesterday, how they mind. Yamisha, but your phone said, Alcasa free. Hello. Sorry. But your phone said, Alcasa free. Hello. Hello, but your phone said. Good morning. Good morning, my brother. And I don't want to you for the family of Boyabella. That's it. I mean, show. But your phone said, Alcasa free. Hello. Your phone said, Alcasa free.
radio no. Sorry, but I'm free radio. A lower radio is soon, China. If I was an Alcasa free, what's it too? Oh, free radio, lower radio is soon, China. But if I was say, Alcasa free. Hello, Safaje. Eja. Let us be in common. And also be near. I could say, you suffer. Oh, Chrissy. That's all you have for there. Yamiadum Christo, I don't be a cost of we shall suffer in my power. Yeah, no, can say, Nam4. Nam4, be a while you go. Yes. For summer would be a primitive will be true, my book be true. Yes. We are saying over there. But so 2 years also for Namia and the PPR, we PPR, it will go. The mission of and then they ran so fucking there. So when you're Yamisha, Bachelor Frozen, Kafra. Bachelor Frozen, Alcasa free. Mamu kwa jifu na tu from Bible. Mungu muna manemu tu. Emoi, amudi ya from Bible. Yeah. Bachelor Frozen, Alcasa free. Yango pasu bien kamo papa. Sorry that it's you. Hey, papa. Papa, dia mo body. Christo, don't be a boko. And then what you say? And then put him area. Then so they be pay. I don't know the chimney. Abey. Get na papa. Asam no ya pa. Ye de be you man. Na o di also but na be na pa aso den say dey o twen ne pa no o ya aso den a jaja e ke na we na o de mama dey na koto na koto na Yamisha, sorry that. News at 12 about. I'm never heard also some can castle ever. And I'll see Yamisha. Which my fresh of it was 0244 011 213 and now 02020540026. Like I was saying, then you may watch night be basso din. What was your crew? Monday's edition watch night be basso. And you may no chrome pem acha no me example na BBS is an ya wait you akwaduma. Yami had more be sure Christian can so far Bye.